wo akwaba efambra emergency Ghana TV na enenso story abeka mensa no memfambra na membe pensem mu enkyerɛw na ne nyina ne sɛ rabe bia bepie mu ha se ya ono de adwuma a ɔyɛ ene sɛ obekɔ achima afei nso san so kyebayere eton na rabe nsɛm a ɔka ene sɛ ɛyɛ abrante bi okohia no no ɔyɛ na adwen sɛ ɔne ne betena ene ne wo baako mienu so no abrante sɛ mofra no enye ne ma enu ti ogya rabe ho ekokoye oba foforo ho ade ama rabe edi yaw agbo be ma ne dua sɛ pa sɛ obenya ba ato ne nan so bie mu de nyame panwu enya ade a obenya ba ba akokra nyinsempo enya ade a ne yire na wakɔwale no obenyinsempo no aka sɛ otumi ewo ba anaso otumi afuro ewo ba rabe di yaw ni abema ne di ne fam no ne ja eno nti odrimika aba Otek FM kyerɛkyerɛ ne nsɛm abusua ka me ho ne yenkonkotie ne eba ya kyerɛ ya adwen kakra de afa ho yenkɔ ne yenkɔhwɛ video no embra na ewrei oba no one ne mamienu ene nam oyo ba tuntum enye wone a efrafram no bia maame ba afidie no ne ni nkomo oho te sɛ Coplan do me hoye eya biewa no bibi nti sɛ wanhu nanimu a wadama eya afa kyeme na me ne ewrei nkasa ote he bacho miti ameku eya biewa no wadi mfie sɛ what 38 years amakom no wa ufie na ote o han dan o han dan unchini amakom hwa na ufiri baabi na bai bekwai sante bekwai anase hwi bekwai asante bekwai yo ene mikrom ni ene wo manim ha ewo afidie isui na adwuma be na ayo na makwa achima ene makwa achima oton de yi nsamna ni womu nsamna eni omo ode namu o me aye ben bebia achima mu de bebia mtimi de ko bebia na nsamna ni womu dwa sesi etesai ekoye na faso ni se first no entise first no ankakra eno nso yesne sa wote fa ako awie idi asem ena menua ba ede waba manim ha ya bie wano kasa den ne ente wonka na asam de ba na pa awie bie wano asam de ba awie se ne abrantie bia wo mienu na wanhwe me ne wo ye na munsem bebre kwa be ma no nyima osmenji koyigu mside nipa de ma yebone a mensa koyi ni se ne entungu ba panyin no otu ne din wi o se ye kwa aba na msiyo ko baba ho aba na msimati na skan wan sa aba skan wan kwa so mensum na miam de me ho bo me ho so a di pa nko manfo sipa me kusi manfo ne mam ne yesi na me de wo akola no kwanya mfie du tobo eja kwa me ye ni ye fa onsa gu ade ne so ma wano men akora na nya mfie du panyini no panyini wo mfie du mienu na poketo no wo mfie du okay afina na panyini ko GHS1 ma pema fitike nes drink nkiti ma se ma fe o ma duru form 1 kan do so be ma no so mfre na no ka odi matem teacher fo wo school yin na ka bi se hwe wo ma da chim so be hwe wo no odi matem o ka se ma ya so jimifuo kwase jimifuo na de me ya kura ne se asori mpanyifo hia se summe se ko wale summe o se woni sum sika na meko bo bem nesini niema me ba ya esina busu afo aba se of ma bontin to nya ma bontin wantimi ama me wan siti se giye adwuma fa hwe nkoda no na oba sande and following sande ko wale na mso bu mkwase o mati yawo o ma fa yawo bebre mti sade a wonya ma enka me ma no ho da wase kwase aba we nyame na msimi nyame nso ya na ma femu no betimi koda hospital nkro ya koda hospital wase mintimi mwawo nurse bi pa ho na mfentwa hospital bi mse so chimi nyansa nurse for nsi ade na bla wo yesa na be man ni tumi ka kire o se pepa hospital ho na fatua hospital bill enkwala ne yarem obia kumedia kasa o de mensu kasa na mintie wasem na be mani tin wo hwe nkwala no hospital bi cross bi pa of hospital ka na we bia comedy say pa ko form 1 was wontimi mua
ofina ka se bu abonua na me mo ni dua me de kosua me nyem 8 months no bi si ma me la say me pa kosua ya na kwoto da dwuma mu wo ko be bi gina na me hu no na kwoto wo na no se wa me ya no se me se fe de ma be hu achi ka de be hu achi na eno ano na me 8 months me kwa wo ye wansi wo biem na kwa na mfiedu nti me na papa ndwa me mo dua se wo bi ma ka kire wa ne se wo nya man kan kura ne hu biem da because the other ya me no wo ma fa ya wo ma ti awo mu ya wo to awon hwe nkola no so awon nyankra ne hwe nkra ne school amukọ buso die ye omia menye ominyo na me for so na de ba kwa me akra se ba kokonya problem ni tire hu gi me bro bosia me chi ba so boa bibi na me yin da we ma esim ni bi una de yale ne akra nti wa kon ya le na fede ma bre ma ho di ntimi bi mu nkola no o me hwe ne ma na me ma sum dwe na mtumi fa nwene na se ma adwuna ma fede adwuna ye bebe obetiri na ma sem de ba ya Bema no what they say. What the coffee poku? What they say? The mama ya free. Coffee poku no what hey. What me do ma? A year be one no. What it? What show you? Share mama kasa asem we na memfa moa ewrei. Mama ya free. Share. Enye obi pe ene se ote efidie iso no okasa tio wonya ope ne se ugina court wo kan wasem enya ope ene se ugina nananom anim na wo kasa enya ope ene se ufi asem wo tam de akotena bonten no obi se yie ufi asem na wo kosi no wo abonten ontuma gufi si wade afie na wa na wahunu hunsuo no sene etie na kohwiegu hweo enya wo pe enyu obi ape wo yare ya edawo so yi a da bia wo de bo akima uhunu jataba no aka uhunu oba ade achi ame no aka eja kwa ame na abehu ano aka enya wo pe wo enya wo pe eye bibi ntia wo ton wo yade a wunya no aduro da bia me kase se wo tu anamon a anamontuo no de eye nemum hunu ba bia wo tu anamon nafa sebe wugiye die nti eno aba yenim ha wugiye die nti eno aba yenim ha enti so aba yenim na de wom ya nhunu na ya nyina so na ya nhunu de sese ye ya emwa watemase good enti jaisu now de yenim komo good kofi pokui otemedoma oye adwuma we na oye adwuma we hwia adwuma ho na oye adwuma oye de adwuma electric weather ososo na de electric weather ewe hwia adwum okay kwa be na afa so awuhia no bomi free mu ahyase na menhwa de se ne ye ya wuhia no kwan a wo fa so ne banyim de dikan ne banyim de tosum yenu na afa de ye be ka kire wo se wo fa wo nkwanchen enti sa nkwanchen hwa ne be ba begya wo no bomi free mu ahyase na menhwa de na me de me wo me ba mitim ba bi na me fun obere na me kofaaye esi obi o no be nam sa ma be yanti na man dem delete na se ebi o frefre mi sa na se o na man de ma no na me sisa nti oba no be hu mi no se o sister mi no bete na me de ma me mu na ehu ni bi na wa na o se bre fi na ni se first one by o de me ko meduma se mi ko ni me se o so no betena e na o se bre ni fie e wo meduma ho e na o ko ye ti o ko ye no eno oni uhyiaye ena first nyinsen bai sa abre na matena design na nyinsen ne bai nya abosome miensa ena nyinsen ye dikan ne bai enti nyinsen ye dikan ne bai na ye dai bo men kom na o se men ko yin se min ni mun san ko tumoje ngu ko se mesa maye boni no de me ko meduma ko test na se nyinsen o ha me anam se mi sumi de min se no na bi chem se men kon papa wo insuta papa ni se maame o baba ni bitma je nyinsen no ba man si da onje na panse me imagine nyense so de papa de ma me de omo nwale papa ne ewe si sa de onto baba ni bi to on hwema me ko to nyense ningu na oji akora de ma me be me si papa na me na de nyense de on ma me no ti ma me atam sana ma me be ni papa yire no na matu akora de dina mo so mo kora akora so mo nyaawo o ba sa na wo ha na osibra na papa ne si
nya wonti oni ne wo de edi kan no odomo beto din no e no omo ka ade so omo nya me ebisa omo kura kura so omo nya me na papa see you so hospital ba disika mako na akonya 2 years mu ekọ 2 years na nyinsen for ba na see kitona nya penye na 2 years dia men ko nyinsen ko nyinsen bi sengu maame tobu wo fa yefuna edi kan no be ma no de yigu tete wa nyinsen ne kura wo se wonye e na wo ko ne papa ho wonsuta e na ne papa ekokogye ane wabeto akwada ne din o se ye nyaa yanto aso a na wasan akwa akwanyem de otoso mienu adai nana be ma ga cheme se bo me ho ban family plan na me nim se etimi koso nyinsen na o se kokoyi na usua hwane kansa be ma no koyi na usua fa na wo koyi ko se family plan aye den na mso koyi ya botu no mu na me nyinsen bae wo sa de menye na ma fodwa ato am se wonye dia me hwe me nyinsen hwan dwa ato ma me pa beble ko na nim se onyem wo no onje wasida nda fede me okro nyini yenya 2 years asime ba na yakora bejima adi die ntino oka asa asase no wonye second born se panyin no enuru 3 years ma konyem na chinti sadia menko yinu na me se anya ba mtiminya ho hwe nti panyin dia ne ba iskitwan ba o so mo se de akonye kokko ensem basa na msimati afina na hade okra mi anse akra nya asram boreju wo kitikiti wasim akra we de we nipa akra we nipa na mse akra na hu me ban so gina ho na beji honsa abaya tente gram bi paane ohu se waye yi na mabram na we ndi obeje nkola na frimi mensem so me bra ye kwa msimimi nti ase me tie ha to so ndi ase ndi ba ha na me kama asem na asa ko se bobebre na bumi se die pa na ohia nti amoaba ana panyin ye ko form 1 ma fight bia ma ho adi ntimi akonso ko P5 omunyina na mbus no bibia fa boy ko su na asai ni na dam so onya asimeje me ma enkwa bejo azam zikura e fena asimi ni bi meje ma na fide abro me so ntina na esira o cheke kama bonyina e won kra no ho from day 1 na wan show mo da no no found to no on to aso nhwan kra na nkra ne mfa ne ma no koma na yere oba ne se obaje nkra ne fini nsem mi mpren ne mpren akira wa ware pacho wale mfiensie ni na ade nti na wo wa anware wo sina na se de situation e kon dia se mitwa so na mitira me baabi koso be ma na o ya se koyi gudie wonu ngo wutu kura e mo na mafa betum se mentena ase ya mfienso asa me nyo biam na aye me ho ade na me etiwo disa me cruise na dwuma nye GP 9 million me mani sika ka ho bi onso no ameti ase bi twala bi twa wata bi sika kro ya na wo fa ho ade dia na emwa me nsam na ba ha se mun ka bi ma me masem no afede abro me so ai okay atiefo na wiei maya na ewo yenim hai eja kwa me dia na apeso obi sawura no maya ba fidie no die kosu yi nyina no wama na busuafo ate pacho busuafo na pakura ate pan se be bia mfa ne ba ne nko ko se ba ne wo mu no be bia me ko bia mfa ne nko pan ama me kwan ama me ne ba ha ohu no oye ho ade efisa okasa mo se oba ye wo se onyaawo oye ho ade wanya me ho ade tumbe de wanya me ho ade pacho na ka kire ne da se onye wo ho ade ana e ka mapa ka kire mo se na pan busuafo na ka asam ko boabo mo ho aba se ya mo ka kire mapa mo etu din wi mo ko boabo mo ho aba na mo ka kire mapa mo wo wie no na wote ne so ana se wote baby na wote ne baby te ma me mo so nti wa wo mu no wo wie no why na be yi free hospital first one ma me na be yi mi sika wan sa ma me na be yi mi ba ifi eya otua odum be yi ya otua na oba panyin kuto nka de wa ma me tazin kwen awaka me am tetro tro ma me call hospital nka say awaka me wose me nkwen oni mu ba bo am tim ko wo ba ifi tazin kwen kra wa hwe ne bida ante se wanyina so odina ade ni obe ware no wotie ana wanti edes for ne frɛ me say ma ne be wale hwan mo ne frɛ o so pani for bo de kwa asɔre no okwa asɔre wai okwa madu ayi adwumam SD amo friend se memra okwa adwumam SD enti bema kofi poku be ware no adwumam SD for frɛ o
na mo say be ma ne be wale nti onsum me nana o mo ka etuma sem be ma ne ko wale kura wa mo so fa ne ma ne o fa eche koye ne oba ne ho ade a so ne fo kura mo ni mo hwe enti wa nye na ware ne so nhira so wo SD asore dem ko na ade mo ti ya se wa na mo si maame ne e bua so be ma na ko wale you de akosi na mo se o se de obum kwase ya de e ba ne de bi nkan kura no ho da ko so ma fa ya o ma kasa sese ya wo so wa ware di mfie nsia one ne yire na wo ya bi omunya ama de bi na one ne yire ne ware mfie nsia no omo we aba okay to aso oti e mbo amane no action be na uteki ya na mo be na uteki ye me frena o se kwase ya jimifo o ye jimi kwase ya kwase ni ba na me se nka me kofi o se me ntwa so obi ase me nyame asema kan betimi aye adwuma nti na kopon sa me kan so atimi aye adwuma nti me se me fio ntum nansi woda so wale me nko woda me van kwan so nko woda na etie baby ai enti wabase oba hwe nkwa nda na wo se wo mamo hwe mo na won ka so me hwe nkwa no onde wo se wo gine makoma ne ma we kulase na me nti ase ai na me dase okay oba de chia me de na awo na onso pese ubisa ne nana ya gentle mehu se utie yen live ewo Kenya se bosore osena na ya krobia asante wadaroma keep the fire burning meda se oti Bernard mehunu osena na krobia in fact de bia meba chase auto electrical shop na ne radio no odi ato oteka oti asembeba de bi pa master no your cherish listener akra krobia chia ne mame yo master chase auto electricals na ne shop ne we he oti Bernard bo ne shop ne mame na me hunu ba bia ne shop ne wo yesi da bia wutie asembe ba da bi pa yankopon hira wate master chase ene onso odia wo yo ne sa amaye ene kin wo kata ene wo se akra ya akro bia sante wada me buru ma ha ene wiei me nso me hwe all the way from kata yankopon hira ene zakito ana zakito osi akra ya akra bia sante elubofo yenso ye bo wabaso ene adwuma pa ne adwuma den a wo ye Dominic Kofo osi akra bia Cote d'Ivoire ena meme wo ene wie Cote d'Ivoire fo yenso ye monitor ushu ne pa nso ewa ha obo de na apese obisa akra me da se ewra denti na apese e o ma yakata wanim o ha oni say wo wasem a wo ken ho denti na apese amanfo be hu wanim omusi mi ntwa so no musi se su de me ntwa asem no so omusi me no afa ma radio so asem pa ebre mu mi nja na nkan be yi nso nkan yi se ba ko mo papa pa chira kwan me ma bregu nsam bia ba denti na o se ye nkata wanim se manfo be si mo ma fa ma asa nkran nye ye mo mo se memfa ma nenti na o pese o mo be hu se o ma ba na o mo ka se memfa ma na o mo so no pa o mo yi chop money e de brewa na ana nkwara ne busu ne o mo support o kakra debi me chiri ba ne wo mo na wo dwen wo mo ho enti so obi be hu anim no aye ne e bi kura wa aye ne mobo no e no enti no wa me akata wa anim no wo ha wa enti akata wa anim na anyway won kasa ye mo so hu ya ne so wura ne frefre hwa na de wo number ma no pacho minti min chiro minim no na minim ne da wo so me de ma no ni mi na msi minim obi asa na ne ko twempna na ubisa ne se nipa nde o number ma ne se onfa ye den bisa o se me hu nipa na msi hu nipa be me ya wanti man chire o se onfa number no nye den onipa ne de ma ne se onfa nye den na wanti man chire me onya shi o se number wo bobo ne koto mu no de koye sala alai no sa de we amanfo de adi amanfo wu pa o omu de adi amanfo bebre wu me bobo number e na aba be siu so hwan nie free hono no aheda o mada na every sister ni ofu ekura nya lie ai be one strategy ani mi fra bruchire na eba oh awura ya ho na sembi ya mare ho wone ho hwe se wo steady na ena no pay obewura premises ha na mi pie me hwe no 2 me ba bewura mu back e wa ha no ne ne manete ho no me hwe no oba betena studio ha no se wo hwe ni dimi na se wo kasa bia asetiefo mote a obete obete hwe awura ensam hye wo so papa ensam de bi hye wo so pa na wan hwe ya wo ho ensam no ebe hye wo so ama uki osafo abeyira wo wan hwe ya
sɛ ne wa man nsɛm wa hyɛw so no me a mete ha yi sese ye ya me ne wo kasa yi manhu ye wa animu hɔ Mr. D ubra mi bewura mu obetena asi o kasa kra ye hwe yi wate ende ye jese futuo obo okay afi suniye ya kasa go ade num me kata wa mo ya kata wa nim ne de me ya me ya pa nke su a wusu nyina na amanfo wo hu bi na wo mo a wo mu nim wo ma ne papa no ahunu ni omo kan so no so ba bi no wo hwe a wo hunu ni a wo tifam won so si amanfo se yen so ya ha de wo ba de opɛ no ene ye ma wo si yen kata wa nim ti wo de ya kata ye wasu bi a ye enti ya da wo frɛ wo phone so a wo file ne de asɛm na wo ka kyerɛ wo me van se na ma frɛ wo ni me call me fire hello good morning and good afternoon de na me ka to aso we say do nyam na so bi wa no kasa na bi wa no so bi na ma no ka kyerɛ me o frɛ wo no wo si wana de me number ma wo utimi bo wudin there bi oh eno de me say yetiefo ate ase yenko ye ni ma fe wo se no wa ye family planning ebreben na wa wo awie no ana na wo ngoda no na wa ye family planning no de o ma ko yiye no wo panyin na tri no na me koye ye wo ne wo panyin no na akoye family planning no na wo si yi na usa na wo yi free ho wo yiye ne boso me ya na o san nyem ye na wo si koyigu o try na ne so wo si unkoyi mu na wan koyi anwo eno wasi akwala ne nya ne ba osimi nkoyi ngwan sa wanje nyinsen no aha ena wanye atwani ndi abra sa akwala na otoso mienu no oto ni din wo iwe ya me kwa so so de boatima ni din ma so de boatima de otoso mienu no pa cho ni din ba so de boatima ne so won kasa yemu so na wo ka bibi se akwada ne yare nti no so wanyi mfie mienu achi ansa na obeje eno nso so etesa ana wa no na fom ye de man no fom se akwa me wo ni wie no na asam ye no na se waye ketekete no so wanje che na ne ho eye kama na oye kama o ya kasagu ade no na o se afede din de bo se be kwa so din de bo atima be kwa so de wie ye no na yare ne ebe kan akwala no ndi ade ne be kan akwala na chire no se enye ne ba o se on de akra be de onye akra wetimi na nanti tine wonyini ye de o se oje akwala no enti sabre no na ode ne kwa yare sabia na otua ho ka ana se na wontua na me ko bibi herbal recipe no misi na otua na wontua anhwe bi kura da se mfie miyunu sa wo hwa akura na mama enti mfie miyunu na wo be ka sa afedi akura na ye ne ba na kwa be no fa so ka no ka ne se ni ko doksu na mbapa wo se menyai mu mpe akura so mansom na musimi ntwa so nti okoji tumu odofsu ho no okoji tumu ba ne afa ne ba ne akura no hono omutwa esika bi to litiri so ana omo ye dai amka se omo miska oso wo kwa ba wansi wo bi okay mesrao oba de achi ame mami muram na menko ahomaso asamo a obayi kain ote hei otinisuo ote hei ena oye ote hei wachire didiem krachi a obo ni din se wo ehwadwom eho no oye n'adwuma na oye metal work no Kofi Poku atiatum san twene bra mame na yemusa no se ensemu a ewrei ekan ono nso ni nkyeremu ewo ho ene sei die na aba na obefo ba na oni oba no bewo na sabe sa wono kra na ebre ehwe enkwada ye freshe ni nkunan ye mfre ni natem se jimifo ana sebe kwase aba eye die na abentia amasa de na ba bo krachi ne kra atiatum yo beba o de ye kro no se he ya ehwa otemedoma na emu mo ye na adwuma wa ehwa adwum na he ya okay busa information center and credit edemu enti busa na mintie de afei wama wase akwada ne nye ne ba amuduna ko doctor waje atum ehonda yidru ya obewura mu no ede twato a oma osika da bai kasagu ade ni wahema menu ne bi ngomo
etwa to ene June ye twa mu no 1 million or cinema ye no ano ma iska bi awurade wo kan wo gina nyame animu na eka wo papa ene nkase ya na omienu na tede mu ha na wo kan amansan nyina etie bi wanimu ne yakata minti ntwa me pa ne kwa ya ansa na June ne beba no na bosumi bia na ode saa 1 million ne ba na pacho de bi bosumi bia mi no ma 1 million e kan wase wonya adwuma timi ha no we pele kwa ma ko so de di matema so kana send me nti nkranzo friend na said that he has got say chum na me yare de bia o yare nkran friend na se yare me yare mada nti ska de o man nkran ni bi so bu me kwase ache last 100 cities June no be pem ene o ma ye bi o ma usika bia bio pacho this is is aban ana se nyankopon gina wanim no waka se dien na yenya wa wonya mawa se di obisa Solomon na nka be ka se wafa ukuni ho a o mbai papa yi pacho o ma miskampanya adwuma no ma sika yi na ahye won kura na ho nkra ni ko school kura mom drop money tenzi come say enso wo mo fa min ka mo ho timi bisi bi em scan na sika kura me na ahye sika kura na ahye fa de mabre okay because from one no ko ne ka won ho pa min kwa min timi fa ka ne nso ameti so nso no so be metwa nkra ne ka no because from one ni ka dosho afina wo be from one apart from nsemena ton no adwuma be biem na ya awosan ye ka ho ya meji manfo super na makwa ma wo mu oji amanfo super na wakọ aha na de bio na masa obi hia bibi se osime boa na unsin na makoboa no adwuma bebre me kodje ma me ho o san ye wenchi usi amanfo nioma de ma won na de bio se bi obi wa se be boa me bi se mfi me makoboa no ma se ne fie so ama no ye nko pra ne empepa na wakoye na wajiska enwa na woye nkakra na mde hwe nkwala no na de hwe nkwala no ukuna a wone ne tie no ha no se be mai emfi wumfi nkwada na ha no nso aboa me na me nhira no aboa me se be no hwe nkwala ya mami nkwan net from day one oni ma tena ne nkwala yi nti me nyi boni aye nkwala no oni bi so aboa nkwala no samoni bibi kwa si jima nkwala fa ko twa mu school bibi si papa na owo mba ne de oni de onfa bi ma ono kura nya ne ba no so nkwala ne mu chense na pakura owo mo ema so adwuma nya so for so oni bi kura de benya bi ati jima nkwala fa ko school na fa de okay crack no jataba frɛ no onya no na mi betwa no de na tum no na wo hwa wo hu sɛ ye oyawe ono a kate no efiri ho no sese ye ya ye ka sɛ ya frɛ more than 8 to 10 times o kate ni wie ye ni nyina no wa hyeda we di eye hyeda wa hyeda sɛ onfa call no obai wa hu bambo mu minuanu ma mutie eya ema be ma no ndadao oh me pe oba emo ho ban oh me pe woboa eye jirigo enya no kure oh emo ho ban me pe o ma wo de nyim wie ho no na obehunu se sebe etesei na ya munsusu nyamfom so awu edikan wo a second wine beba no eye easy eba ntem eno no ye fra no contemporary se wo de edikan na wan hweye menua ba de etoso mienu beba wo na wo bebre dodo se wo konya be ma bi asebe waye nadwen se onfi akwada no a obebre ibinie ansa na be ma no behu no adwuma ben na wo ye oba na mtontonia masa na mtontonia masa na chiba ile wo school musu na o chiba ire nso onne bebono wawo one ne shase ye wo ya na no adinkia wo bida ma wo baako wo adinkia wo baako dada ena ono ba be fao enti edie pa ne kao ote ho call wa ba be siu so ebe siu so no
nipa ne say obi de do number ma me bra besra me na won so ko de ne ka wo pa ma wo je krache na sim die ma wo de wo homa no ewura anam nda de ye mi unim menka se unim de ne ka wo so aka so be wale me enti wo de aware ne daadaa wo okay mi enhwa de bi usuman na enye nti na ama na anware wa na na menya ne bone wani na enso ni nti na ama na anware wa na menya ne bone osi wu mpa adwuma nti na ama na ama anware wo adwuma de bi enti minka enti ni nyina so ne sei nti na ode aware adaadaa na afei de wa anware wo amu fi ankasa no bra wanim na pa wo no sei amu fi se woni be man ko wo a e man wo a am tititi wo enti so amu so de e kwa omosi ebia me na wo ya akura na kura na ehwe ya ade sana asema me kwati wo mu fi ono onne ma me awo bianko miensa we apa hwe ni school no sian me kura me wo ya be ma nhwe me nti sa no so omoso ba na me se ka tense onno de ya nhwe nti me so me de ya nhwe me ya nhwe ti wa brehwe nti na am ka kire me ade nwa me na de ban ko to to no akata me se me am hwe ma ade nti so ahwe wo so ile ho hwe wa ade ono ane hwe na ade ono ne de ye sei ba ko ana mienu mema mienu to ansa ono ane hwe na ade me ni mo hwe ma ade sa no mo ka kire wo ai miensha de bi I'm a bit curious as bibi hwehwe maso wa ha udi nkan fa de di kan ne woe montemte ena abehu sa akrachi ena ane ne nyim de di kan ensem ba ho ne papa ne ginam ena owoye wasan daada ono wa wumienu sesei wono nso agyae eno aba abefa de otoso miensen enti sesei wa wo nan one mema miensa ena awo eye de ntia na penny papa ne de me wo 2 months kasaguha no obi anyem na me twe me ho betran ba bi ko mdwere me ho wan de penny fo bless me nyam pem ba bi ntia me ko no ne mama no anyem o me papa nyina chi 2 months de man ntumi na nsi omu fie bi na mpem ba bi tenan na no ohwewo o wana de 50 da blame na mtem ba bi ko mdwere me ho nti man de na pa no so no pa chira kwa na pa wo de bi ya ho na pa chira kwa wo timi ni problem na we na amaha na begum so no na pa chira kwa isi na pa no bi wati na ko ho de bi akọ ni sikati we na man ha na do so me so asemba badabi ya penyina so se wunya nyina so na obe wudukura no a enye hwe tenase ni wura obai eye nya nyina so susuma wo ne huhia wansa enka tete ane nananom me nana ma bawia wo wudu me wo fa kovbadu wo bo ase kwa kubio ene toso nkono kwa ntwi ene etoso nwotwe muntie o sa bra na ye nananom wododo no mumie nhwe kwa ye nie konya me nananom no be ma kwadwobrenya ne aye ni konya wakwaje kwa ye kwa kasu sa wokopagya banche yakura ye ni fifi ya ye hyase ye se ye kɔ afuom no ye pagya banche dua krope e wa kasu adinkrafuom camp ne ye de soawa onan no e kabom saa obefiri ho abeduru adinkra aba abefa kaye se wo de ba twapiase to de bia wunya bi wo benante na wo ho akyerew kyerɛ sɛ na aduane wo ho monhwɛ kokɔ ase bayire se bayire ne kura ni ho kura no ye fra ba ko ahamayire ye kodwe ene ye kodwe dansa no a ye de no a mfante dokono no emma ne ye de abesi so enti ye ba ne ye twi aputonsu no menya me mako menya me ntosi sa abre adweba na menya me jene na ye ni aye sa adua ye jene mako nkruma nom ne ade me na na ma ba awia na na eye wo mupom e ho wo twapia se hwa ye nyasa ni omai na ye kotutu ni ye de befia sa hamayire ne sigya so a ye twi aputonsu ansa na wo be ko school twapia se RC primary school na wadi bi wo be di fie enti sabre no na ho kire enti sei de na me na kwadwobre nya hwa ne se koko no ye kari
emeno ye koton wote de ode ma ne yere se wonfa nto ne ho a wono atumi fa card a wo behunu ne lawyer ewo kumase no wo ba waje ne mane waje ne kobi waje ne kako ne momone enti ye friend nam bi erefua saa nam no wo de bobo de apesi mame anu akume ni stew no saa nam ni stew no me ma me nko ani nim ye saa nam no very nam no particular stew no sa wo yo ba na wo me kira wo kura untumi nyama ne nyame de tese de abna mi nta ba ya mame enti saa nyoma we nyina no na wo ho anuanom ko hwemi pom board na wo ho anuoma bi wo ho a na ye dua enei mom ye hwe saa nyoma ne tese se wo benya koko ase ba yire dia ebuo bi eda so nya asem ketwa ahamayire kura de minim se bi da so ho dia ya bonu ase no ahamayire minim se bi wo ho a ya bonu ase no enti bibia no yeto die ni ye de to eyesika enti wo ba sebe ansa na wo beti ase se wo ne be ma be wo no nyanyina so eye secret na menu ano ma eye hard truth na me ka kire mo no nyanyina so na wa nyanyina so a ebre ne ba akom kire no ba oya wo ne ba esu ne ba ejaadwo ne ba eye wow kwabra na me ka say wakoje ni bia ba ku bi kura ate ba bi san ne oba foforo flexe ona ate ha wusu enti nyanyina so ti ya me nuano ma wono mo ngoye na wono mo wanyina so no se be ma me ware wa me ya na atams mitumi tu o mo fo so oba pe be ma ne sebe woni ne ngo wo nyina so e dia ye wa wo ba mentina ho ntwam na mo no poso nchew na wantumi anwu bi awo ne wo yam metatu me nuano ma sebe eto de bia ebinum fo mo amo frɛ me ne munyai wo hu sane etie no enti enei se wa nyanyina so na wo de eye ni twom wa hwe ya asem beba debi se wo kwakɔhwɛ obi te dodo prapram eyi obi dan ya wasi a onwieye eya ahwe ne madodo ebia wokura manson wokura manwotwe obi single room or the manson be ma wo single room se betenam enye yie eya yenye nyina so wa wo frefrem ni jame fre yenye nyina so na se yenye nyina so a ebebo aye de ankasa jataba akra owura na adan die na asie wa fre no so onim se eba no obeyi ne ho ano a die nti na duru ho no mo a katekate ene sebe mpeke wa begina so wutie ye de wuwram no wakate no afedie ye fro obi obedu omfa adan die na asie nkomo be na mudi nka di form kana mintie nana ma ye ncheti fo na ye moma kwa ba mrasim bebe nokre mami ba ha ye frɛ abrantie no ɔno kwa na ma akwanya se ye mfa mra fidie so be ma na ɔno a se ye ba fidie so a wopɛ okay to aso na ne ntire mu a ɔno de ma ye nyina no sɛ mami mu ade na afi nso so oyo bi opeduabo ana ɔde na kokɔ ba bi bebre ɔhɔ nyina wɔkɔ a wodi fo nti ha ne de enye problem nti etu yensa frɛ no sɛ ɔne ɔma ba ye de ba ye frɛ no ɔbɛkasa nsiat yi nyina ne sɛ wosi amame a ɔne ne woyɛ no maame ne sɔre aduabɔ nko a de ɔno ka kyerɛ ɔna wo kan to aso na mintie o ɔno sɔre aduabɔ nko a na wɔboro no sɛ n'adwuma bɛsɛe onye sika na ɔde bi ahwɛ nkwara no otumi di nkusua ba n'adwuma mbɛbobɔ hɔ aburu ne nua ɛne adeɛ na owo akwala na waka so ko hospital ka won enye no kre otua sika eyi ne de ne ba fie wono ane to akwala ne din eye bibia ono ane hwe nkwala no ba no kre wom ne say na wotwe miens aiboso miensa ni na won sende ni sika ewrai ba ho bebo ni dua enu nti na wono so sende ni sika biem ebisi sabre 3 months ni de sika nkoye ne mum wo sende a sene ewrai etihara wakasa na aba sana wokan won kano kre o se hwan na nka no kre ewrai nka no kre oba obeka na asema mana de ne mum obekom no na ntesa wo sende sika de ma we nua ba
wo record so betimi akọ print ho ayi nyina de amaye ye to so mienu ne madam ema we nua abaya inua ba na do ne abaya inua ba na awo to aso adansi enti because was send man also won send man no so was send the man inua no enti se wo send ama obey nua no wakipi records ene wo send ama obey ya no wakipi records no enka etese ya na to aso eburu miwura enti owie nso so a nkwala ne friend wo school mu a ye ne madam was send sikasi ne so ede man kwala yi ono na to mu books ye bibia na obi a ompese na adwuma bekoso obi a ompeso na bra bobe yi a wodi duabo tata ne de 3 months na free wono de on first kan ko ebim na o hwese obeba one wodi kan de na ko ye sister station ba ko emo mo frɛ no emo okɔ kyekire mu sema wo mu ni nyina mo mu se ewura ya asem nyede to mu ja no man ko baby wodi na ko dopsu bempre no ade na sa ko court ai edum de yin so wodi na ko ho aya eho nyina omko ya omko kyekire mu na abaye ya asem odifo enti ama omo jae na asem omo amfie no ena ono de eto on my dear friend nti me to me nsa friend se ne sese na oka na asem ye de na abaye yi na etwa tro de a ye ne nyina nsia na o se o ma no obi a wo kase onu na etwa tro wakoba bia akodibi mu yi we na etwa tro ne nsem ensisi so a se bi wo mu ade na obodua de ene ebra na ye mo na enkoda ne dua no na wo honto ena o se o ma na mum se wode na ne namba bi bebre no abre nti ehu hia se wode ne ba be hiampo na o ma ba be din komo bia na ye ne na hia edin kofi poku na eka se ikire wi na numa asem nie okay nti se ye friend de a obekasa nti meka kyen se ne e de asem ne beba na ne ntro na aba mi twei wabetietrim na ono nso de na woka no yenso yetie bi ne ehu ba bia no kre ne da ne ehu kwan a ebefa so a ede asomdwe beba because of nkwala no ehwem ana wono kwa wasa my places bi a ode sikan kokokoko nti ebeye de say ye be fresh am panifui na ye verify ye hu said ye wo kan ye no kre ana se enye no kre nti se opa on print mobile money no sikana wo send no won kono ko print statement no na on famra ne yinhwe bi enye sa ye nane ma ban mufo no mo friend o so kwan da ho ne so okay okay famra tumpani fo ni mo me da se eburu awura ensam abema no ni jataba kan ya ode to nanimu no saa na wote bra afidie no na kasa mame na me mo wo ya abobonua asema be ka kire mu isi ano se wonya bada no na asema de odina so some de wo mama faye ontim kan be se ye adwuma me mo ni dua asema me gina ma no kan ye no saa asem na me gina so wani nso no udi na tem onu de ka didi matem se ma me kwase ya so so du ma me atem bi se otimi ni ma me atem mfa wo hu ni emi aya a wo de ne kokko ye nyina wudi fo nana ono be kire ni bi mu na kwa wo ma o ye friend kwa wo ma kwatna dokso omfena court fo na afre enya no se wudi fo yi nana be ba na wa ha ni man na eko na ada na o ma nkwoche no ye kwa ese me nkofa kesi kamla nana so mi ni bi ameko ntina me nko no na se bia binsa amoa mskofa kesi kabla misumni kesi kamla na we usuru se obi bi hu anim hwe ma me nkyere wade bi radio so kono obi wo ho no mo a oba enye se wo oba besre bibi o obi kura hye da tumi tie wasem no ana wote wasem no ohwe se ne wote a ohun se moburo hu ma me moa no na yente a media da bia krachi meka na sem ne nase na de ne baaye ne yire kokowoi ejabo nsuo ana wantumi antua hospital bill ya wantumi antua no obetena afidie yi so enye so owura no eba beka sabe so opiska afiri obi ho nenso sani oka na sem no yenya amingo darling wo Belgium ene ofre ba mu se krache ne ka no 30 million metua on ne betua krache ne ka ede ma no mayu wey bonsuo wo epatra na ba jofe nchen o ba bi omhro kasi akese nso da so odia mia me ba Cosmos gas filling station opposite wo epatra na ba gas filling station opposite ti nioma bi wo hono mo a sebe enya ba aba ne nso de aba well Kelvin Holic awia mahu
or say I love your program. Nana Krobia Nyankopon sha no abedwafo enkwatenten. Wate di ahusan wom. Afia kuzi ene o se mechiachi amu nyina Nana Krobia Nyankopon inhyiramo. Na onyemo kese. Edinio ya nenso maku ebi nim ya pa enso maku no ebi nim. Nana adwago oba brago se akrakrobi ma wa ha ena wie me nso me wa ahoma ne so Charles Tete ena o se akrakrobi ma ha ebru wadama ye wa afidie ne so ye tiew ena ye san so hwew hwe oba surunano se wansuro oba no a kwabenane unyini nche nokre na me ka kire mema ena wie yi abaya wei efiri ne yaw mu se owura ohawa a wode me afamu yi wanware me okwa akọware oba afoforo apart from me mai wunyamma ewu wiase bio waware mfie nsia untumi ne yere nwoe suru oba no krecha o ye ne bone a eya adwene ho edu aduonu aduasa nwene ho baako ana mienu kura ansa na waye eyoba emrantie bebre abrabo asai ebi kura ko wi afiase ebi enya yare a oko a enko eyoba ntia wo enti suo no nanyini che mema ne mfa na no ensi wo hoso hwe no obi otumi kwa yaw mu na sa yaw ni nyina chi no wosa endure yaw no esa de performing duties me yanhwa de bi kwabena ne wona sebe ote ho mesremeka ne moje tu adwuma dodo sai na nka miru abetumi de aye ebi de nam yaw mu ansa na otumi abu enso ni nyina chire no ni duty asobe so perform unso sa creature we suo nuo dia na tref e kan fa ne ho eduru ba bia yese bone bai twere ne se hwan na bonsam ni besi ne so otwe ase no obesi hwan so eye die nti no ankosi be ma so no okosi wo ba so eye amonwene ne yoma bi ho emranti ama bei sa abrabo ni be koyi o se enkoyi o ejina wo ba ye hwe Mother's Day ni Father's Day dia ne fry eye die ntia enkwada ye wo no mo ba ati asefo asase isu ono ohwe akwadesha odi ya ahwese ni obe ne papa kwa adwuma wo ba ye papo dende ma akwada ni nyini mrasoro kakra wo kokohia wo ba bone ma ne bo akwada na dwe a wo papa ompe wasem woni wiase da obekwa aburukyire obenya adwuma papa bi aye bosome beso sika wode koma ma me no wo towre eno obeto de abre o se papa je pepa wo ho eyedie ntia suru oba kwabenane na wansuru ba wunyini nche ya enawiei ubetumi aka wonyankopon yanim se owura no wumie wa no enka nkyere ne da se wo wadwuma nsei uhunu ho ano da ewo wiase na bacha menka asasem ne nkyere no onka asasem ne nkyere de meka ya ne wonya banka nkura no ho eno nko ana okai okay adofo mema mabedwafo abam badade we eye ma enkankamo a emema ne mo awo no na mo antumi anware no mo nhye ne nso ebire bidrui Israelfo ekonkwasom mu ewo Babylon na Nyankopon enam nakoa ye frɛ no Jeremiah so de adisem bi ekoma Israel fo oka kire won se Babylon fo a emiamo Babylon fo a hyebobufuo Babylon fo a etetemo onom na mo bompa ya mo nkai wuwu na amanfo ne ntiase adenti na Nyankopon wo kasa kire se enkofi won mutimo den dodo yusho mu yushi ye pa anya asam ketu o se onu mu yi adie mu ena mo nso mu bedi yi muntie se woni obi ba be ma wo na wantumi ne na anware a emoni dua
minu abai wa wutie me se wonya bia na wanya bia wo ko ka kire ne se wadwuma anya ye wadwuma nkoso wo se wudidida ka ne betetew na wowu a na wanya de wudi se ba beda so yi bompa ye mano bompa ye pa fa na dwuma hye nyankopɔ ne nsa na wanya bi abroso na wodi wanya bi wahu se mitumi ti sika de to wei na sebe wankae wo ba no a enye wo wa no akatua o emra ebowiase ho ban eno na de se de pan bedante ema momfa mafutue wate ebeboa mo pa Margarito GH mehu osana na krobia we admire the way you ask your questions we show you so kwani afa so obusa wonsam no na ye ni je Master Kofi wa ha Mayweather wa ha Pisco Lolo ono nso wa ha Kofi Dimo wa ha ye nyina wo Moro Market nana ye tie pa Matie bro Nyankopon hirawo Matie bro awiai me mama bedwafo simanu mienu ewo saa semi ho aya miensa na yesis okay obo ofa 3 akra me dase Kofi Poku wo ehwa wo se ehwa market baabi o mton bayire no ana se yi ha de ne mu de bayire ho no bayire dwu ha ya wo ye weda ho wo soso enade wo ho no mo wo na ye ka wasem yi de ye ka nyina wate na nso so akom ne nkyiremu nti na ama me kasa awari obi tie on kan kyere no se asem no aba beduru yanim ko baabi na amaka ahade ebebaka ndi wo so wo nkyiremu a omra na omekirem Nyankopon boa ejuada anopa yehia Kofi Poku yehia wa ha sempanifo bi so ben no a omutunufo na yeyi a omuntunufo se ukuada no yehia no sorry ejuada na anopa no nkono yehia no ofia ha na omra na asem a waka kire ye baja taba ne de ya tenso ye nteye fi sense mebire wo mu a enka ye behia afiri no ho wasem o de se dia de enti na ye fere o ne kasa na so nkasa be kasa na kirechirem na dua na waboro wo no ye nkoda ne kura na de wo ho nye dua bebre na ba ha o mo se ye nane so duru ye fi ya no o ma pene so ni akoda ne ye kwa de dane wi ane asan asia no se be ye akire ye bi ntimi nsan si biewu ndi wanya sa akwanya we ya de enti na otewa wo twen bra na be yi wo ho ano mame mensre enhira efiri Nyankopon ho ma mema wo mo ne emajaye na wo mo hwe wo mo ma wo mo dwen wo mo ma no ho no Nyankopon hira wo mo pa na wo mo de wo mato wo madwen mu se wo mo mfi no be ma emata na bre no de wo mo so akatua ese ne Nyankopon emfa ma wo mo obia se na dwuma wo ye ne Nyankopon hwe so na wontua ne ka wo mo ye ne ye ne wontua wo mo ka wo mo nye ne ye ne so wontua wo mo ka ene awie afei ye mo bebre wo ho a ye ne ane eburu ye ho nua nya obia na eburu nua indi se enema bi koso na wunhunu a titiri mema no ye nika hwe ya brabom na ye musa ye ho se ma ye no omu hye ne no omu nyina adi ni yie ana se wo paase san so hwe no a wo be ko wanim na emom se wan paase a san wachi ne ko pachew na Nyankopon enam so de enema bia ehinta no aba ma no da bia meka oba wo ne ba ma hia ne ni afi a ma enye ma no o ton afi busumi mienu wakwanyem emema dodo no a se busumi mienu ta anyem a ne bufu ma anyem fasting so obeja me akọ eno kwa de yamfom so kese pa se wo nyem na ache no no ene wo nyem akọ ene on pese obe wa wakasa ene menyem a obeja me vise mema no dodo no a no se onyem na aka che se kim no odo no mu ache o boss wa amampa se menyem no na mu ache enti awo se wo na wo bema oba no wo kɔ no wo se wo fa wo adwen se da bi ma me hwɛ ni suban kakra ansa anya bi akra afi na de kɔ ya busumi edi nkan na no anyem wo yi mema wa ha emu du enya ni je masa awade ne da efisa na adwe be ntanta ade wode nyinsa ni firi ba bi na be hye ni ana no wo mpra wo ba bi dada ndi nyinsa we ya medi ampa ya busumi yenu ebi kura mo enhia dodo visa bi o afoforo no ebi kura mprenu mprensa bi wo se menyemo a emema bebre adwen be ya o mokesene enti oba bi a wo ba ma ho a hweyie se anya bia busumi nsia afi na wo hunu bibi kakra na be ma nso wo so aye hwehwemu kakra wo be ma na setrem
na wahunu sɛ ampa bɛrima no wɔyɛ bɛrima a wɔse yɛne ne wo anaasɛ yɛne ne nwo yɛmfiti prɛko pɛ sɛ wokɔ no anaa wokɔ straight na wokɔ yɛ ana panyan na daabi ɛyɛ nhomsoɔ kɛseɛ nti ɛmaa no monhyɛ ne nso saa na mɛrima no nso monhyɛ ne nso ɛnyɛ ne sɛ ɔbaa wode ɔbɔ ho ban wɔse daabi na wo nso so panyan wo nso so wobɔ ho ban bi ɛyɛ yie ɛwɔ sɛ wɔn so hunu ɔbaa no susu ban anyɛ biara bosomi nsia afe ansa na sɛ wɔbɛma ne kwan so wɔnyem a wama ama no anyem saa deɛ no yɛ adeɛ a yɛnhwɛ ne yie afei yɛn mmarima yɛnsua kasada a yɛbɛka akyerɛ ma ɛberɛ a yɛni bie ɛberɛ a yɛni bie wodeɛ wo me deɛ ɔwɔ bie sɛbe ɔka nsɛnhunu ɛhame sika ɛba ɛyi ato hɔ wɔyɛ ne mmarima sɛm achia lege wasi kokoti wasi ja wasem usika bi metimi atwokra ma na bro so bonsi wa send bam e de da ho no na je say anu de obufu na wo send de ebeso a na wo kekanse hunu kura metibase na mo ma nya wo a wonni bie no a wo be mo anu agba fom no wo hia na den kadenefo ne ba ni bia na wo hia ma ni nyansa say ni ma metotru ano ma menyiji ma no ma mentiatia no se be ya omfre me bie wo oboa obefra wo se wonni bia wuyi anya kasade ne ka anya sa ema no so da bia wo besu agu so maami wo awure wate anyina na wotim se super hini no na anya se no wanka we kura de na ba zo obi bogu poku di ne so dinyambo a adwuada no pa ye hia ofia ha anya sa akura wenku ade owo bosin akura mebo se ye kɔ dɔpsu na se wa ama na se ye se ye nkɔkye no akura we de bosin akura wo bosin akura mebo na me de mama me akɔfa kwa agu e de na kɔ ye kɔ na se mra ne se won kɔ a ne wɔkɔ ni se baabi na ɔkɔ ye no wanya ka sika wenku ade ye kɔ ne so wa amadwuada no na se edi na ni baabi ye bɛkɔ bia no ka se wo ma na wo ka se ye bɛkɔ akɔfa no ye mfa ka sika mra akura wenku ade metua sa sika no ama yakɔfa kofi poku nko ade na ba ne yɛkɔ no mu gya no a ne yɛhu sɛ yɛwie adwuma akora me da ase mens me da ase bro and somehow na awurade nyankopɔn ene yɛmboafoɔ na wiai kwadwore ko royal enterprise foɔ nyankopɔn nhyira mo adɔfoɔ sesei aduro bi abadwa so a yɛfrɛ no reko herbal mixture sɛ wunya bi anom memfa nya kwadworo dodo na bone nsamrane okurasini na duro no se wunya sa duro we bia emfa nya kwadworo nom ni senti ne sei ene se aduro se wo ye obi a pains na onipadua ne nammu obi ho a ne nsabu na twa obi die ye koku obi die ye mujabroso infections na adokuru obi ntirimu twetwe no obi nso kura ni atenka bema odi anka anya ye kura no yesi na wotwe mu wantumi anhwie kakra kura no nka na wotwe nanson no hwie bi abe se num anansia na wonso de kwabo enya de pa kopere ko heba mixture no bi okura sini na duro no nanonom ba bi etum no bi akọ abenya bi ye number eye 0244 47 0067 0244 47 0067 we are Volta Real Limited yetu nsuo wan ATM ya wie yi a wo pe nsuo tuo ensu papa eni nsu a meka ho asem na woni a enim nsuo tu Ghana ha Volta Real Limited for adehye se wode wo ho bo Volta Real for yi a nokre me se wo se ensuo ho nkwa atwe wo fie ho wadwuma mu ho anampo ensu adwuma na oya da bia wonsuo na ede unimdie ntia onom wa nimdifo a wonsu tuo ho adwene ne ho nimdie baako mienu onom wo mfidi a wo hyeda di dwam ewuram etukwa asase na ya si dwabuo nimu na wo twinsu kroje de mawo enti wo mpe we na apede yi se wo Ghana ha wasi ufie nanso woni Ghana ha wo hia nsuo nko ade a ma Volta Drill for mehwe ntuma wo enna se wa man kwanche fo bia betuna problems nko a wante ye nkantem enye hwe frɛ ye nieme siesie ne yenye ne yensa no mfama wo ahojo da ban ne main office ne wo ye normal eye 0244 29 9520 enna 0266 43 2210 unya fresa homa we ya Volta Drill for
yɛbɛgye so yɛne wobɛkasa deɛ wonte aseɛ no yɛbɛkyerɛm ɛna wiei digital herbal foɔ ɛna de grow fine herbal tonic abɛdwa so adɔfoɔ grow fine no sɛ wonya bi na sɛ ononom a it makes you grow fine kyerɛ sɛ ɛyɛ adupa aduro wei digital foɔ hyɛ da nya abotrɛ ɛyɛ nhwehwɛmu ɛna ɔnom de abɛdwa so woyɛ obi a wotaa no nom grow fine yi bia ɛma wahoɔden mu ahoɔden ɛbɔ wo ho ban ɛma wotumi nante wɔ asase yi so woyɛ obi a wononom grow fine a yadeɛ ntumi mfiri wawura mede hyeɛ infections ebi nkaw ɛna wo yade nso na wonom grow fine a ɛma ahotɔ ntem secret ewum no ɛna wiɛ woyɛ ɔbaa na wotie mi a deɛ nti a papa a wɔno na yɛ grow fine baayɛ no dodoɔ na bɔ ne nsamrane Dr. Menses ne sɛ ɛyɛ mo Menses ne ho adwuma pa ɛma enti sɛ ɔyɛ ɔbaa na wo nsabuo mu no ensisi so enkoye wo deɛ ne koraa deɛ twa ɛma twapɛyi wo ho kyerɛw obi deɛ nso sɛbi obu a ɛbaboro so obi nso obu a na yase twa ne dwɛdwɛ nyaasɛm ketewa wo pe grow fine na nonom mo a mo nsa ne mo nan titiriti ya akye mo wonu mo atu a wontumi ni duru anadwo a wontumi na obɛda atumi asɔre ahoɔden mu anopa kɔna kɔtɔ grow fine oba misiye ba kɔlna ke ba ne nyina wa stand ruma PFA pharmacy Tafuni road ho smade ba wo boase ba bia yeto no bia wunya wuram na wokasa wo pe grow fine na ubenya bi wunya teka ne nka grow fine yo dende tutumika kosiano na kotobi ye number eye 0244 596532 0244 596532 unya fresa ahoma wo ya grow fine for ya beje so ye no bekasa na de wonte ase ne ya kyerem di ama wo eja kwa me nana famiensa nana me dase ma yencha ayetifo nyina yɛtitiri fitafo no mo akyira yɛkyɛ pa mo bimpa bigini ni master yɛkyɛ mo ɛna ayi ɔmo soso na de no ɔmo wɔ carpentry shop ne nkyɛn ɛkɔno wotra big master na ani ɔkɔ san ba wɔsi ɔmo mfa asɛm bɛba de bi na wɔsi ba biem ma wɔte ne biem pa yɛkyɛ mo pa na we maame bi wɔ bible mu na ne ba be ma se ɔkɔware onyini jiru bebree so na ɔsi kache bra oko ware dia brana mi tufu no se be mai so pese wa bra bo si yi a o pese o bra o be ko yi ma o dia o pese tutu na ma si yi dia suru oba cha ma me no yo ba o tuni ba funu no so pese o bra bo ko yi ma o dia ana mo o tutu pese si yi ma o dia e ya suru oba ma me no nyo ba na o ka kire ba be ma sa no de we mo ko fi fogu dia o mo ni dia na woni hwe ko timi de oba ko fi akɔkyerɛ wo maame sɛ maame ei abaye na mbɛsɛ mahunu ɔba na nim liyo ma mbɛsere kama ɔba no kɔwia sɛ he yaw akɔla bɛ na wɔyɛ fofa na bɛfɛ ya mempɛ sɛ bɛhunu hɔ biem ɔnyɛ ɔba ɔwɔ deɛ wɔhunu ntia gɛ wei wɔmmɔ kofi pɔku dua da akɔla sɛ kɔm de na ɔtɔ dua no di kofi pɔku ni di ɔdidi nsukɔm do na hu sɛ nsukɔm de no ɔnom ne ho yɛ fie ɔkɔtɔ sɛ mina na ɔde adware hwɛ mehwɛ gɛ wo wɔbɛtena nana ne ho yɛ mmɔbɔ saa na ɛyɛ me ya sɛ da wɔbɔ kan no ɛyɛ me yɛ sɛ wɔma yɛkata n'anim hwɛ wasi amanfoɔ no ɔma saa nana hwɛ ne bɔwerɛ wɔnya problem wɔ ne bɔwerɛ so wasi amanfoɔ no ɔma saa o ne bɔwerɛ nyinaa ɛsɛe ne bɔwerɛ nyinaa ɛsɛe ɛnam sɛ wɔma mmienu nti na mma no yɛ nana wɔn yɛ desperate dodo especially sɛ wɔwɔ baako mmienu ɔnya akunu a bɛma frɛ na o mɛwa o wonim sɛ wɔde kɔ ama bɛma na bɛboa no wonim sɛ problem fofo no invite aka no deɛ no ho because o baako dada o bɛma no o baako dada bɛma no frɛ o mɛwa o no ma me kiase ma na waboa me ma hwɛ me ba no ɛna bɛma baako ka ho abaye wɔnyɛ smart first one by was yigu ɛma otu anamakɔ konsuta ko ka kyerɛ ne papa sɛ ma gye ɛno na nkyɛn no wawo wanhwɛ wo o ma me titi ni mo wi ma hwe wa ma ho aye fa wie baje obasika okwa na aka wato na mo no de am baje obasika okwa e kan na ofro se baje obakwa ni sika o ade na ontimi ensan ne ma o enam se o pe wo dia mu nti bra baje obasika o ko ya na o de ache mo se ka wa ba wo si koyigu be ma we ni tu na mo wo mo ni dua hwe dio na se no kan na ya no odi ye no ene na edi akofi bokunya no because what be ko for oba foforo sa oba na o ma ko ho ama no wonyi sika mani to de ni
obani ye bibia on fo manana wa wo mamu mienu wo se wo hwe wo na me de ye ba shikura ne se wo se wo kura evidence che se obai de ko ba bi bebre ni nyina wo ko di bem bra na ntu hwe hu so se wo se wo evidence nyina wo do duru ya na wo do evidence a kire evidence ni o na ba diska obo man skele ko to powder ba ye tuto ko bi so ko bi go na ko na fe de mo fra me ye fra wo so a wo peta fa ko o peta wo kire sen wo ni evidence bia hu abaye wo se wakaka na nunu nsi bia nim o diwi nka no ba ha ye be kire na manaka ha wo duri ge wo be ka wo diri me wo mamu mienu en to asase wo so na wa wo so wo hwe wo na no na mo ni di wo nam no ni di wo so de wako ba bi wo di bem wo de wako ba bi wo di bem wo de wako ba bi wo di bem enti wo de wo ba ha dia fa bra na yen so wo paka mu na ko fie mo ye mama san nyina anti se wo abaye de wachi nyina se de wa ble na ye ma abaye woni se man fa ko ba bem because wo ye wasade na ka wo ye wasade we ni ko se ko MTN ho o pa mo on check the balance o check up ayi bia wasande bia e be yaba o checking account o checking account one sika bia wasande ma ga we bia e be ba mane nko MTN ho bia ye nim ye be ofa mra e be yama no wo isu abaye kwa e kan bia be jo basika on so ko ara ko bia mama no o ko ana ko bia mama no o bunya sika ati sika ko wale oba ho de na we ne ho de echi o se na news ade woni no wa ko no se na news ade o so opeduabo woni no mi no se opeduabo aden woni na ntena se na woni ne benyim ni nyina wa hu se bia opeduabo na news ade wa yusu na wie wa hu se woni hwe woni kama fo bia we maami bi ni na chi papa bi ni na chi ba ho ba ha no de asem ne be ba ba ni me da se ebro eja kwa me no e ba na ewo Kofi Poku sabe we be ma yeti ha ye mema te se wa me da bia meka we all know the pains are emema kum ememe bre we know sabre sikani system ni mu ememe bre kwabrane be sori ahomachi tututu enye bibia ntie o de ne yire ne mabedie nti ememe bre na ni nyina mu no sabe wa hauba amane ba ohunu wasem ka enioma tumi ko yie totoso de mawo na wo ya wo ho hia ni stubborn proud woji di sabe wobi kura be hu mobo na wa ma obi wobi be hu mobo na wa ma obi enti wodi yemfa ne kura sa adwoada ya dia mawi na wa ama ya dia wura we yanim na wo bo ade ne bo awo hye nyame aboa wayi ka sika Kofi ya chewa anyanyambia nipa ma post station ho ana be ma dwenentem dwen think fast se woni oba wo a se woni bia hwe oba onene kasa oba bia naturally medinki akasa asem wo afidie soda naturally oba bia ni nsade but agina de obeye de be provoke say ni nsade spirit no e be pie at once talk to oba emotions talk to oba ni emotions so kasa kire ni emotions yantia kwabrane wono be ma 10 gram o macho o hwa na ne macho isoso na no obi ka kire me se makola no ofa grandpa ka kire me se na grandpa sane on sane musonka o yi kakranka o be bopa na se davi macho adwuma de minsua macho adwuma pa de krachi be ka kire se adwuma be na o ye o se me ye macho usu adwuma o se adwuma ben o se macho macho adwuma yesua talk to oba ni emotions mini bi mame adie kwabrani o oba ni se sebe obadwam Central Market adum no ne nam Roman Hill okọ race course bantimedwam ni ade o oswa kaye yi pa o pa ene wo ye kwabrani ada okọ anu de akoye aduane am na di no de akoye aduane am na di boy ni kwa galamse mu
na wokonya kakra ye ne ho se oye oba ne basabasa no e na ge ne se me ne wontina bio afa ne wo se wa hwera de pa obepa ge ne chew wa afidie yi so ye fra ge ne gina so no no e pa ge ne chew e wa afidie yi so hwe kasa kire oba emotions yeah kasa kire no na wo de wanum asem nye oba afra na wo ka wagimi ana wo ye kwasea bema ya wadie bi wo ye menase uba krobia sante kotoka kasa mu a ye se ye frɛ ne dwedwewa English ni be ka kire o se ye frɛ no Adam's apple oba obi oba nya bia ye kompo eye yare se wo ba nya bia eye kompo kire wo dwendwene ne ho no ko pagari na asifuo nro bi no no nom na ejina ne well being ni yie na aboa no bema de obi ena tua me mu na tua hayi kwabra ne eya amene wonsem kakra wano eya dodo ye ka kire o bema wano eya ne me de wo ya meye wo hwe ne fa bi eye no bema ehuma bro ni ho mawo me wura dwene wo ho mene kura ye kan bro for say Ensio yende. Do we swallow ensio? Why not swallow ensio by we drink? Oba there we there ye whole research mame. Ye whole research mame. And now we me ba United States of America na owo. Dodo na anim say ye fra Doris. Oba pa Doris wo USA. Na anima na me de me fra. Nana o ma me da fomu ebru kusewate me manu wabusua nyina yakọ nyankopon ya adomo a kwasi ada ye 3 August edi animu yi na wudi o ma me na wotweda oba panyi amase wa abunsu aka cassette wudi na wotweda wa abusua fie wokọ abere Kenya ase ha oba pa Doris awie woni wabusua nyina me mamo yakọ nyankopon ya adomo a kwasi ada ye be ba bijawo na wadi o maame na wotweda ewo Kenya ase ha awiai ajeni mbuati abedu oba nya ho abotre wate nyankopon ya adomo a edwoada obeba ha owura no obo wa mawu anamone yesesi etu no ibetu so oba obenya sempaka ne to asumuma ye nyina ye ntem asomdwe ba ye ni haw sabe ye mema na se ode sabe papa ena ebe bojeni mu amana se fita ye kese de a ye ntumi nsoso ano na ye jai de amade sesi ye jai wate ko akoma to ye mwate badawura afutu ya mede be ma onne free na ekọ ene se susu dwene wate utie de America no susu dwene wodwene a emfa na mo basafa bi enka otenten hu wo hawo na eye kese wo dwene yade na eba yade ne bowo a wo akosi nioma ba ukoto nsuo bi ana ukoto nsamna ba mankwada adidie wo na ada hoi enti nkwada no be yedai mawura susu dwene na wo dwene dodo a wa hwe ya yade ahodo be wi ase no na wo safo ekoyera edi asembeba enti susu dwene wate eduru ho a ibehunu se ne yebe kroso wate se ewiase mu ho ade a yede ye wa enya wo de no eye mfendi obi ye mrantie ne ewo ekwan bi so mo de buye ma na kwase a so man hye yie no man toto mo ne ma yie no man nya isa ade na o man twem ho afiri ho a abri bia no o mo be chinchin akosre emma ne se o mo fo mo bone nche o mekọ akakopem no masansa o machi aba oni oba atena ne na wo mienu ne so no obeka che ne se enhomofra ne nya wo ma ntanya ade a obehye mo ati sika kwakoye oba afofro ho ade na no pese wo bu oba ne kwase ana se wo bu ne sen bone pen pa no ba ne dia ya wanu nti wo ode ne fasa kwan we so na oba krono no so kokoye ne ho ade si ade ya onyonko na se untumi nka sem papa bia wo ho onyonko ba ya decide we ya di na ya wo de na ma ho kwan se anya wo ho ade na wo kokotena wade ase a eda wanim etwen se wanya sunsunsanso a wasefo ebe ombenya esunsunsanso
waji bema odi nkwasi asem se agina tum se wukunu mofra no hwan na enkonkwo shom ana abra no oni oba no eye bibi no na onim se resource ebeba wo akire mema ni din sem hu na ya mummie mu ano na mo nka nkyerem no mu hu se ne mo ye no enye no mo de adi obi no o metumi nso de adi wo nso ade na ya mo yesa eya na mama anwonkofa kra no aye din kra ma bi mu so mmagi atom obi eka so one ne betina kra sa nipa ne kra bia na onte sa enso nam nyama bia ya mo didi ema ne nti ekwan bia wo ne o mo fa so nti eya na nipa na abo ebia na ni monyam bia nka eba na akwam nhire bia nka eba na akwam no abo ato agu ade momi ehwe sade ni ye ni esiesie na emoaye yantutu ye niama yie na de bia ye koso ni ebu nkofo kwasea ye chiti ewo muso mankofo fo ya mu a emoaye ye benya no me ewo so na ewiasi se o tete oba na obie na no ka bibia etumi nyawo wo de hye obi otie ne yire hye abrabo bia obo hye na abrabo ani obi a wontie ne yire na oye ne oba basa ode ekwa pebia na ode oba afa so hye sani pa na abrabo obi omu oba bia no na abrabo nye ye man ye abode mu ka akire ye soronko bibia ye be fi akomam a ye be ka bia no be ye ho ye ka se obedi ya obedi ye undi ya unni ye wabrabo be asa wo ye den opa kosoro brafo e benyam nti ye bibia ti oba a eya mo me hye ne ye pa emma ene mofra eya mo me hye ne ye nya hye ne ya da achi bi no e bebu nkotodwe esu apachaw enso na ye too late abusuya me gidi se wafa ofutuo me so ma fa me de yen share ni en like ni en subscribe na emma renfi se wo be drop e comment no e wo comment section honom ase honom na meka drop e wo honom se ni ame so menya wafutuo a wonya e wo story mu me de besia se da se nenso ye be san so ahia aha emergency Ghana TV mo sonfo na akosua me na me je medwa na me de dwumade e ba wa kwam da se nenso ye be san so ahia biem makram. Have you ever tried to buy something online only to get scammed, or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Coplan, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Coplan is here to end their frustrations with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Coplan to tackle this problem. So Coplan uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete and the seller will be paid. Coplan is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secured, knowing their time and money are protected. So why not try Coplan for your next online transaction? Visit us at www.coplan.coplantechnologies.com.